Sɛ ka biribiara ayɛ kama no, ɛberɛ a dwumadie no ne nkɔmmɔ no rekɔ so ara akɔduru baabi no, na kyerɛ sɛ ɛho akɔhia sɛ ɛwɔ sɛ yɛtwe breki kakra wɔ mu. Na breki kakra na yɛbɛtwe wɔ nyinaa no yɛ sɛ yɛwura yɛ a wɔno yɛ mmarahyɛbadwa no dɛm adehyeɛ yɛ a ɛwɔ South Dayi, yɛwura Rockson Nelson Dafia Makpɔ, wɔno na ɛde saa nsɛnsɛm no nyinaa ɛbaeɛ a ɛnam so ama kyerɛ sɛ yɛwura yi kyerɛ sɛ saa baabi a aduru no deɛ kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ yɛgye ahome na yɛkɔ akyiri kakra ansa. Na ɛberɛ a asɛm no baeɛ no, na akɔyɛ bonkum, akɔyɛ nifa, kyerɛ sɛ ebinom kyerɛ sɛ ɔmampanin ɛfa yɛ ɛyɛ nifa no ne akyeamehene ɛkwan a ɔnam so no ɛboa pɛpɛpɛpɛpɛ. Ebi nso kyerɛ sɛ dabi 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 dabi, asɛm no ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛtumi boa ama nneɛma nyinaa nso ɛtumi kɔ so. Na kyerɛ sɛ ɛberɛ a na nkɔmmɔ no ɛkɔ so a anka yɛbɛgye saa nnipa no ato mu no, na kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ wɔn suspend meeting sɛ ɛbɛyɛ a Nhyehyɛeɛ bi ne adeɛ a obi retwe ne ti a wɔreka no, mmarahyɛbadwafoɔ no bɛtumi ahunu na wɔatumi adi so. Na yɛntie sɛdeɛ nneɛma si kɔɔ so ɛberɛ a Babin na wɔtwe ne ho kɔ akyire kakra. Be that as it may, Honourable Members, I also bring to your attention the receipt of a process from the courts titled Rockson Nelson Eche K. Dafeamekpor versus versus the Speaker of Parliament and the Attorney General. Suit number J1 slash 12 slash 2024, which process was served on the 19th, that is yesterday, March 2024, and an injunction motion on notice seeking to restrain the Speaker from proceeding with the vetting and approval of the names of the persons submitted by His Excellency the President until the provisions of the Constitution are satisfied. Honorable members, in the light of this process, the House, to use the language of the Attorney General and Minister for Justice, quote, in the spirit of upholding the rule of law, unquote, until, until after the determination of the application for interlocutory injunction by the Supreme Court. Honorable members, this is the precedent that is being set by His Excellency the President for all Ghanaians to follow. Ɛnne yi a ɛtwa gu yi akyeame he a ɔwɔ Ghana mmarahyɛbadwam Yɛwura Alban Sumana Kingsford Babe na nsɛm no akɔyɛ afaanu mmienu sɛdeɛ medii kan kyerɛkyerɛ mu ma wote aseɛ no. Sesei no afaanu no mmienu no baako sɛ aane ɛno ano no baako nso sɛ Ɛfa baabi no asɛ asɛm no hinhim kakra, nti akɔso ɛbɛsɔ mu akɔ aba, akɔso akɔba a, na mabɔ awura mu wɔ dɔm kumaa no afam na yɛatie deɛ wɔn nso so reka de afa ho. Abusua yɛwɔ mmarahyɛbadwafie mu nsɛnsɛm yɛ yi na dɔm kɛseɛ yɛ wɔ ɔman Ghana mmarahyɛbadwafie so na ɛkasa yi. Wɔn kyerɛ mu sɛ Nyame nokwasɛm ni wɔn adi dɔm kumaa no mu hwammɔ paa sɛ asɛ wɔn pɛ sɛ wɔn ne wɔn di agorɔ bi na kwan bi so no wɔn ha aban no fa ne mpuntu nwuma ne nnoɔma ahodoɔ pii no ara so. Pii no ara atwa. Let me also express disappointment at the conduct of the minority. Is it the case that they were aware of what was going to happen? Is it the case that they would always see no evil and say no evil? Is it the case that they are in support of this action to obstruct government business? They should remember that the people of Ghana are watching. We have ministers who are supposed to manage ministries, sure. to conduct public business for the benefit of the people of Ghana. What the minority has done today clearly shows that they are not on the side of democracy. Indeed, they want government business to come to a halt through their conduct because they were nowhere ready to get us to even engage Mr. Speaker. They were ready to pack and get to their various cars and go home. Obviously, it is a political journey they are on. They want to explore the situation to their advantage. And we believe that the good people of Ghana, at the right time, will know that we as NPP in government stand for progress, development, and the betterment of our democracy. Thank you so much. Abusua dɔm kɛseɛ no no wɔn ba no dɛ ne yere Alexander Afenyo Markin gyina simpie so kasaeɛ yɛ a wɔkyerɛ sɛ bere pam Ghanafoɔ nyinaa bɛhunu bi sɛ ɛyɛ dɔm kɛseɛ no ɛyɛ NPP amanyɔkuo no wɔn mo pɛ ɔman no nkankɔ ne ne mpuntuo paa. Na yɛda so ara gyina mu wɔ efie hɔ sɛdeɛ medii kan kyerɛkyerɛ mu akɔsoa de bɛhyɛɛ mu no. Nsɛm no akɔyɛ bebree wɔ Ghana mmarahyɛ badwa mu. Na awia yi ne fa baabi nso akɔyɛ dɔm kumaa no asɛm. Ɛfiri mmerɛ a LGBTQ plus ho nsɛnsɛm baa Ghana mmarahyɛbadwam no, dodoɔ no ara rehwɛ anim sɛ ɛkwan bɛn na Ghana mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo bɛfa so sɛ aane wɔde ne nsa ano ahyɛnsodeɛ rehyɛ aseɛ anaasɛ bi a wɔretwe de akɔ akyire saa. Ɛho asɛnsɛm no akɔ akɔyɛ bebree pa ara. Na Dɔkta Kilsel Atobaa Forson a ɔno yɛ sahene de ma dɔm kumaa no wɔ Ghana mmarasɛ badwa mu, wosan kɔ adwuma ko Nyiam nsɛm abatoɔ mpɛsoa no so a wɔne ne wɔn mmarasɛ badwani. Papa no nso so de nsɛm kakra ato dwa na wɔkyerɛ sɛ wiase deɛ nokorɛ deɛ ɛyɛ nokorɛ, bayifoɔ ba nko ara na n'ani nsɔ adeɛ kyerɛ sɛ wei no deɛ wɔtu kyɛ paa. Ɛkyɛ a wɔtu no nyinaa no yɛ sɛ mpɛmpɛnsoɔ a yɛaduru seesei ano deɛ wɔtu kyɛ na wɔtu kyɛ no a wɔtu de ma hwan? Yesterday, Parliament and the people of Ghana became aware of a despicable and tactless letter from our president to Parliament on the subject transmission of the Human Sexual Rights and Family Values Bill 2024. The letter constitutes a threat to our, constitu- to our constitutional democracy, and it must therefore not be entertained at all. We will not allow His Excellency the President, President Akufo-Addo, to talk down at Parliament in the disrespectful and condescending tone that is contained in his letter addressed to Parliament. We wish to remind His Excellency the President that just in the case, just in case he has forgotten, that Parliament of Ghana is not an appendage of the executive arm of government. Neither is Parliament an extension of the office of the President. The Constitution of Ghana spells out in plain language when the President of the Republic of Ghana must do when Parliament passes a bill and present to His Excellency the President. The President must assent to the bill or must refuse to assent to the bill. Yɛwura Atoba Forson ɛna yɛte ne nka yi. Ayɛ kɔ mmarahyɛ badwafie yɛate sɛ ɛno ada mmarahyɛ badwafoɔ kɔɔ wɔnom ahomegyeɛ mu Nyame yɛ atom a May bosome no na wɔbɛsan so aba biom na sɛ nnɛ yi minister sɛ yɛnyee wɔn nto mu na ahomegyeɛ ɛrekɔ so sɛi ankasa ɛna mmarahyɛbadwa fie hɔ ɛhɔ si teɛ. Nana Yaa Twitwie yɛ amanebɔni a ɔto yɛn nkra firi hɔ. Nana Mahan. Megye nso me nua baa. Sesei ɛhɔ te sɛn ankasa? Yɛn nyinaa yɛ tie som pa. Me nua, ma menda wo ase ne akwanya a wode ama me. Na seesei deɛ, woba ɔman Ghana mmarahyɛbadwa mu a, wɔkɔ wɔn ahomegyeɛ mu. Ɛno nti, ɛfiri nnɛ rekɔ yi deɛ, ɛhia ma sɛ mmarahyɛbadwafoɔ no, wɔn nyinaa, obiara kɔ ne mpasua so na wɔkɔyɛ wɔn adwuma. Bosome ne nnawɔtwe mmienu ntam no, ayere so ara, first week of May, na wɔasan aba bio abɛhyɛ wɔn dwumadie ase. Ɛno nti, me ne wo kasa yi deɛ, Parliament wɔ recess. Na ansa na wɔbɛkɔ wɔn ahomegyeɛ muo no, yɛnhwɛ na ɛhɔ te sɛ ɛsiane sɛ yɛate sɛ Speaker, Ministers no abadiakyire no wɔamfa ne nsa anhyɛ aseɛ. Ɛnnɛ nso aban no hia sɛ mpuntu nnwuma wɔtumi de saa afoɔ yi na ɛyɛ. Yɛnhwɛ ankasa ankasa ɛhɔ na ɛhɔ te sɛn ansa na wɔbɛkɔ wɔn ahomegyeɛ muo no. Me nua baa, ɛnnɛ deɛ ansa ne sɛ wɔbɛkɔ wɔn ahomegyeɛ mu no, na ɛdɔm kumaa no, Sompa ɛkwan a FM. Speaker de wɔn faa so no, ɛdɔm kɛseɛ no, na ayɛ wɔn ya yie. Esiane sɛ wɔde kyerɛ sɛ Speaker ne aban anni no yie. Na obi bɛbisa koraa sɛ ɔbaa no sɛn? Yɛn nyinaa bɛkae a anti-LGBTQI plus mmara no, ɛnkyɛe yɛ na Parliament sii ho gyinaeɛ gye too mu sɛ yɛ abusudeɛ, ɛkyerɛ sɛ ɔman Ghana yɛ mmara ne yɛfa ahodie, ɛno nti no ɛhia ma sɛ saa adeɛ no yɛtwa mu na yɛtwa toɔ koraa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi anya kwan awo ahyɛ ɔman Ghana ma. Na mmara no, ɛduu tam a Parliament gye too mu no, na ɛhia ma sɛ Draft Department no wɔyɛ ho adwuma. Nokorɛ no, me nuabaa, Department no yɛɛ ho adwuma. Ɛno nti, ɛnnɛ ne naawɔtwe pɛpɛɛpɛ na Clerk to Parliament wɔsesa mmara no gu nkrataa so kamakama wɔ mmara kwan mu sɛ wɔde rekɔma ɔmampanin. Na ɔmampanin nso so ahwɛ Yɛn de ne nyinaa nsa ahyɛ yɛretie aseɛ sɛdeɛ Sompa. ɛbɛyɛ a ɛbɛba abɛyɛ mmara ankasa. Na berɛ a wɔkɔduruu hɔ no, na ɔmampanin eh, Kwaku Aduama agya n'akyi si daabi, saa mmara wei, ɔntumi nye ɛsiane sɛ ɔmampanin koraa nni hɔ. Ɛno nti, Clerk to Parliament, Kwame Awuku Asare, ɔsan de bill no ba back to Parliament sɛ ɔrebɛtena ase kɔsi sɛ ɔmampanin, baabi a ɔkɔ biara ɔbɛba na afei ɔde mmara no asan akɔma no bio. Me nua baa, adeɛ kye dwoɔda a, na Clark anya nkrataa afiri ɔmanpanin asoɛeɛ yɛ onuonyamfoɔ a Asante Bediatuo ɔmanpanin kyerɛkyerɛfoɔ nsa na hyɛ aseɛ na ɔka kyerɛ Clark to Parliament sɛ saa anti-gay mmara no ɛda court kɔsi se court bɛsi ho gyinaeɛ no. Wɔmmɔ ne ho mmusuo kɔsi wɔde mmara no bɛsi ɔmampanin asoɛeɛ sɛ ɔmampanin mfa ne nsa nhyɛ aseɛ. A Enti saa berɛ Sompa no FM. ɛkɔbaeɛ no Ghanafoɔ bebree kyerɛɛ wɔn adwene. Na ɛno na ɛma wɔrebɛsɔre no ɛna Speaker of Parliament Alban Sumana Kingsford Bagbin ɔtena ase na ɔkyerɛ sɛ nokorɛ ni ɛkwan a ɔmampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɔde mmarahyɛbadwa no afa so no wɔbu wɔn animtia. Yɛannu wɔn. Ɛfiri nnɛ rekɔ yi, nyɔnkofa a ɛda Parliament ne ɔmampanin ntam no, ɛho bɛyɛ nwena, ɛbɛyere, sane sɛ ɔmampanin ankyerɛ Parliament wɔ bio. Wɔnka nso sɛ Parliament yɛ baabi a wɔn, wɔnhyɛ obiara ase ɛna obiara nso nni wɔn so. Wɔanya baabi atena ase ahyehyɛ mmara Sɛ ɔde mmara no aba afi san, sɛ anka mmara no mpo nka se ɔmanpanin nka wonsan mpo a, wode nka bi bɛka ho kwan sɛ ofie kɔsɛm bi a nneɛma baako mmienu bi nti wontumi nsan. Na wotwerɛ krataa bɛma wɔn kɔkɔ, na krataa no mpo no wɔamfa amammerɛ kwan Yɛn so nyinaa antwerɛ ammrɛ wɔn yɛretie speaker Sompa. no mmom na wɔatwerɛ akɔma Dalatu clerk no deɛ, ɛnneɛ Wɔka kyerɛɛ ɔmanpanin se, Asraafoɔ ne asɔfoɔ abadiakyire no a wɔapaw wɔn no, yi a akɔnkyɛn kɔmiti abɛɛto wɔn no, na anka ɛsɛ sɛ mmea no mmarahyɛbadwa no si ho gyinaeɛ no, ɛnneɛ Onuonyamfoɔ Nelson Gyaffi Amoako saa da yi mmarahyɛbadwani de Speaker ne Attorney General kɔ kɔɔto. Ɛno nti kɔsi se kɔɔto bɛdi sɛ Onuonyamfoɔ Gyaffi Amoako se Ɛ ɔmanpanin, ministers no bi wɔ hɔ a, nea wɔpɔntee wɔn no, yɛandɛɛte bi esiane sɛ obi te sɛ Onuonyafo Ɔpɔn Nkrumah, ofiri Information ɛkɔ Western Housing no, esiane sɛ ɔyɛ minister dada nti no, yɛandɛɛte no biom, ɛno nti wɔnte aseɛ. Enti kɔsi se Supreme Court bɛsi gyinaeɛ se saa nkorɔfoɔ, saa ministers no a Sompa yɛandɛɛte wɔn biom FM. no, Wɔbɛtua wɔn adwuma wɔ mmara kwan so no, ɛnneɛ wɔhyɛ sika so wɔnhwɛ yie ɛnna saa ministers yi nyinaa no parliament nsi gyinaeɛ wɔn ho. Ɛno nti speaker se wɔn mpanin na atwa fa no ato hɔ sɛ parliament ɛyɛ adwuma na adwuma no wɔn abɛtoa so na wɔso wɔntoa so no, ɛnneɛ wɔn nso so no ne ministers a ɔde wɔn brɛ wɔn no mmarahyɛbadwa no nso so de kyerɛ se Wɔn nso so no, wɔntumi nyi wɔn ntom. Ɛno na ɛyɛ haw pii sɛ ɛnnɛ yi no a wɔkɔ ɔman ahomegyeɛ muo no deɛ, na sɛ yɛbɛtwɛn afiri Nyame adom a ɔkyena kɔ sɛdeɛ ɛhɔ ankasa bɛyɛ, ebia na ebi ba abɛtwam afa hɔ anaasɛ putupuru mu nhyiamdeɛ bi aba ne adeade, yɛbɛba hɔ na yɛne wo adi nkɔmmɔ. Aha. Me ne wo kasa yi mpo, me mewɔ m'asɛbadwafie yi anɔpa yi na mepɛ sɛ mebɛhu Majority Leader Afenyo Markin. Na me bae mebehuu sɛ ɔne ne nuafo asefoɔ nso Minority Leader wɔn aboaboa wɔn ho a na Yɛn nyinaa wɔpɛ sɛ yɛretie wɔrekɔ Sompa. ɔmanpanin atenaeɛ na wɔakɔsusu nneɛma baako mmienu ho bi na afei wɔafrɛ Speaker na wɔde asomdwoeɛ ato baabi ɛda. Na wo se Yewura Afenyo Markin ne Minority Leader na ɛkɔ Ɔmanpanyin atenaeɛ. Ɛkɔ ɔmanpanin atenaeɛ ne wɔn a ɔmanpanin akɔtena ase na mmara no baabi a ɛsɛ sɛ ɛda biara no wɔde ato sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mmarahyɛbadwa no bɛsan anya back na wɔbɛba animuanimu yi a na saa ministers no wɔbɛsi ho gyinaeɛ ɛsiane sɛ wɔntumi nnya saa atweeɛ no ebi nna hɔ mpa no a wɔnnya ɔsoafoɔ bi a wɔda ano. Yo, ɛneɛ yɛnhwɛ deɛ ɛbɛpue afiri mu aba yi. Abusua wei Ayɛ yɛ awane bɔne na na yɛ atweetwee ne yɛte ne nka no mmarahyɛbadwafie ɛna ɔde wei firi. Yɛda so ara gyina mu wɔ mmarahyɛbadwafie hɔnom na NDC amanyɔkuo no mu na yɛgyina. Honourable Eric Afful, ɔyɛ NDC amanyɔkuo no ni mapa, wɔyɛ mmarahyɛbadwani de ma adehyeɛ yɛ a ɛwɔ Amanfi West. Ɔno nso de n'ano ato mu kakra. Ne nyinaa no yɛ sɛ nsɛm bi a ɛkekakeka ɛkeka kɔ na baabi a abɛduru nyinaa yɛ sɛ wɔn de nsusuɛ bi ba yɛ a wɔn kyerɛ sɛ wɔn ɛrekɔ na wɔn aboaboa nkrataa no sɛ bɛyɛ a sɛ kɔɔto koraa a wɔn bɛkɔ kyerɛ sɛ Ɔmampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɔsɔ ɔhyɛ no na ɔsi nkyɛn sɛ a wɔsɔ ɔhyɛ no na ɔsi nkyɛn ne deɛ nti a ɛwɔ sɛ ɔmampanin ɛtena nkyɛn no, ɔde ho asɛm ama nsɛmtwerɛfoɔ. And I think sɛ this is the time a ɛyɛ sɛ Nana Dankwa Akufo-Addo ɔkɔ tena ase. Me deɛ mehu sɛ sɛ wabrɛ o, sɛ ntirimide o, sɛ menhu what is happening. Ɛmma nda hɔ pefee sɛ mmerɛ biara Ghana bɛtena ase na wayɛ mmra a ɔde bu Ghana no, ɔman no, ewie a yɛ transmite, yɛfrɛ no transmission of the bill, yɛde kɔma the executive president of the country na ɔhwɛ mu. Ɔhwɛ mu nyinaa wie a, ɔwɔ nneɛma mmienu a ɛsɛ ɔyɛ, either sɛ ɔde ne nsa bɛsi so anaasɛ ɔbɛka sɛ mmara no ebia yɛnyɛ nsakraeɛ wɔ mu. Na wamfa ne nsa ansi so na sɛ ɔyɛ nsakraeɛ wɔ mu deɛ a, ɔwɔ nneɛma mmienu nso a ɛsɛ ɔyɛ. Ɛdi kan, ɔbɛtumi arefɛ bill no a ɛyɛ mmara no de ama Council of States sɛ ɔmo hwehwɛ mu yie mfa ma no na ɔde ɔhu nneɛma bi yie. Because nipa baako deɛ nko ntumi hu biribiara. Anaa nso sɛ ɔhwɛ mmara no na sɛ ɔno ara fi sɛ mmara no biribi wɔ mu anya a, ɔbɛkyerɛ back to Parliament for correction and ratification by Parliament ansa na ɛsan de abrɛ no ma wayɛ. Nneɛma wei na ɛsɛ president ɔyɛ. These are nneɛma kakra a ɛsɛ president ɔyɛ. Deɛ akɔ so wɔ Ghana nyinaa, yɛkɔ yɛba anti-gay bill, mɛsan mɛnsan ne dade nyinaa. But what are you saying? Deɛ ehu ne sɛ wamfa mmara kwan ne so. Deɛ ehu ne sɛ wamfa meka ne sɛ wammoa amfa nidie ama Parliament, wamfa nidie ama Ghanafo. Yɛte sɛ yɛ transmit bill no kɔma president pɛ ɛna issue ba out sɛ we are going to lose about US$3.8 billion sɛ president sign a. Finance minister yɛkasa tete koraa no, Parliament approve no, ɛna ɔkyerɛ letter no kɔma the executive president of this country, Nana Dankwa Akufo-Addo, ɛna ɔno kɔda. Yɛnim sɛ ɔno deɛ ɛyɛ formality, it is within their own realm of affairs, but we expecting the president to act. So why say the executive secretary of the president should have the audacity, ahoɔdene sɛ ɔtwerɛ letter ɛde abrɛ Parliament sɛ Parliament it, look at the words he used. Look at the word letter ni bi ahwɛ. You see, attempted, attempted. Look at the word he used. So ordinary, ɔnhyɛ. Read the content of the letter, you see. Over Ghana ha, there were three arms of government under constitution as specified, as spell it out to rule this country. And each of them is independent and they work together. The legislature, the judiciary, the executive arm of government. Ayɛ bɛtwerɛ krataa. Ɛde akɔma the Speaker of Parliament sɛ read this one, two, three, four, five. Yɛpɛ sɛ yɛ impeach the president of this country, the executive president of this country. Yɛpɛ sɛ yɛ impeach no. Sɛ yɛsɛti ne nyinaa na sɛ ɛ ɛ biribi akɔ hɔ a, biribi akɔ Speaker hɔ a, ɔde bɛkɔ straight to the Attorney General and the Chief Justice, that's the judiciary. Na wɔn akɔ tena ase, wɔn ahwɛ mu and they write to the president sɛ 130 MPs sɛ yɛn pɛ so bɛyɛ president. Wobɛ president deɛ a, then prepare nneɛma mmienu: either sɛ wahoɔden akɔ fam, wɔ nipadua no akɔ fam nyɛ, anaasɛ w'adwuma no a woyɛ no a wonyɛ ne yie no na yɛyi office. Ɛba saa, yɛbɛ set committee. Yɛ set committee wie a, nneɛma bɛkɔ so. Then we need another two terms for secret voting in Parliament. Ɛne yɛ a ɛtwa mu yie, Honourable Eric Afful, yɛ Amenfi West mmarahyɛbadwani, NDC amanyɔkuo no din mu. Yɛkɔ nsɛm foforɔ mu. Kane mampanyin Yɛwura John Dramani Mahama nato ɔbɔ no akɔ akɔpie mu wɔ Oti mantam mu. Wei ayɛ Building Ghana Tour ntoabɔ a wɔgu so ada ɛbɔ nananom ahemfo mpanyinfoɔ mu ka bio wɔm ne Ghana adehyɛ nom ɛdi nkɔmmɔ sɛ bɛyɛ no bɛte n'ase na 2024 abɛyi wɔn bɛto ama ne nti ɛna ogu so ada ɛyɛ saa. Ɛnom wɔ no ɛna Dambae wɔte mantam wɔn kuropɔn kɛseɛ wɔkɔ yɛn nananom ahemfo kɔhyiaeɛ a wɔde to dwa akyerɛ sɛ aban yi a wɔte akonnwa so a ɛma mpanyin nado ɛna ɛdi anim yi, wɔn asɛ Ghana papaapa. Na wɔhwɛ koraa no afiri fimpie 2017, 2017 ɛbɛpem sɛsɛ no, ɔman no mu ayɛ den. Nneɛma a na nka ɛwɔ sɛ nka wotɔ no 1 Ghana cedis no, ɛnɛ yɛapa apagya akɔ akɔduru 3 Ghana cedis, 5 Ghana cedis, ama nnɛ sɛ obi koraa tena kaa mu a, lɔre fare ho nsɛnsɛm ne no so akɔ akɔyɛ biribi wɔ hɔ. Wɔse ebiem ɛnɛ yi sɛ obi ka sɛ obi adwuma adwuma na onua wanka ntim ampɛ sika foforɔ amfa anto n'akyi a, ɛbɛkɔ akɔwie akyɛ ne sika no nyinaa bɛhye. Sane sɛ adeɛ kye adeɛ sa no, nneɛma toto a na yɛtoto mu. Ɛnam saa yɛ so ama nananom ahemfo a wɔn nso so wɔ adambae de ato n'anim sɛ wɔde wɔn srɛ no ada wɔn ahiadeɛ no ɛyɛ baako pɛ. Ne nyinaa no yɛ sɛ LGBTQ plus Yewura John Dramani Mahama sɛ Nyame yɛ adom na watumi ba abɛtena akonya so 2025 de rekɔ no a, wɔhwɛ sɛ wɔbɛtumi agye atom na wasan na aba abɛyɛ mmara wɔ ɔman Ghana mu. Ɛnam so ama ɔmanhene a wɔwɔ Chala Traditional Council, ɛyɛ Nana Kyedro Kanari yi a ɔdi kan, wɔde asɛm yi ato Yewura John Dramani Mahama anim sei. Ɛha yɛn ɛne sɛ LGBTQ plus anaasɛ anti-gay bill a yɛn parliamentarians ayɛ ho mmara a aka sɛ president bɛto bɛfa ne nsa ato ase a ɔnsan no yɛnte ase. Enti yɛsrɛ wo sɛ sɛ wɔnsan o Wansan o, wobɛdi president first 7th January 2025. Fa wo nsa to aseɛ anti gay bill no yɛmpɛ. And turumu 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 yɛmpɛ. Ansa na wɔsi obi bɛfi aburokyire aba. Abibiman mu no, yɛwɔ mmara na yɛwɔ amammerɛ. Ɛnyɛ oburoni na abɛkyerɛ yɛn amammerɛ o. Yɛn nananom wɔ mmara ne amammerɛ. Ɛne sɛ, ɔbarima na ɛware ɔbaa. Ɛno akyi no, Yewura John Dramani Mahama nso de bi toa so kyerɛ sɛ deɛ mampanyini yɛ nyina da ɛda adi pefɛ sɛ ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔde ne nsa bɛhyɛ aseɛ. LB LGBTQ asɛm, anɔpa yi mekaa ho asɛm, ɛyɛ trumutrumu asɛm, sɛbe sɛbe trumutrumu, sɛbe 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 mprɛduasa, na Parliament ayɛ n'adwuma, aka sɛ yɛde bɛma President na wasan, na President sɛ ɔnsaene, na obi de nsɛm no kɔ court, nti gye sɛ otie nea court bɛka ansa na wasaene. Nti baabi aduru nti adane ka ɛ ɛ twe ma mentwe ɔne ɛ Parliament ntem, na mewɔ gyidi sɛ nteaseɛ bɛyɛ adwuma na yɛahwɛ na nea ɛsɛ fata ne yɛayɛ. Efisɛ wohwɛ yɛ Ghana ha a, obiara ngye ntom. Yɛ a yɛyɛ Akristofoɔ yɛngye ntom. Yɛn nua Nkramofoɔ ngye ntom. Sɛbisɛbi yɛ a wɔn a wɔkɔ abosomfoɔ hɔ mpo, wɔn nso wɔngye ntom. Enti ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ sɛ yɛhwɛ na. Abusua wawie kane mampanyin Yewura John Dramani Mahama. Nti kuukuu ayɛ saa na wanya deɛn? Ee asɛm o. Yɛrekɔ yɛn anim wɔ nsɛm foforɔ mu. Yo. Na yɛrekɔ yɛn anim yi, kuukuu apɛ asɛm ama me pɛ nso ɔboa de Nyame ahyira no na wahyira no. Na seesei no asɛm no nyinaa akɔ akɔyɛ sɛ, sɛ Kwabena mete ha yi, sɛ meware Akɔsoa na sɛ bi a mewu a, anaasɛ Akɔsoa wu a, ɔbɛwu. Na Ɛkwan a yɛbɛfa so a yɛbɛkyɛ n'agyapadeɛ no, na ɛho akɔ asɛm akɔyɛ bebree. Obi sɛ, Aane, agyapadeɛ no deɛ, ɔbaa no deɛ no deɛ, ɛnni kwan sɛ barima no kɔ ho koraa. Barima no agyapadeɛ no deɛ, yɛmfa ma mmaa no nkwadaa no nti. Na saa asɛm wei akɔyɛ asɛm tententententen ama ɛho asɛm da Ghana mmarahyɛbadwa mu. Mmarahyɛbadwa no de ma adehyeɛ yi a ɛwɔ Techiman North abatoɔ mpasua no so wɔ Bono apueɛ fam yɛ Honourable Elizabeth Ofosu Agyare. Yɛ a kyerɛ sɛ wɔne mmarahyɛbadwa no de ma adehyeɛ yɛ a ɛwɔ Asokwa abatoɔ mpasua no so wɔ Asante mantam. People's Mother, Maame Appiah Gyei, wɔn aka abom de ho asɛm akɔduru wɔ mmarahyɛbadwa mu. Hwɛ kwan pa a wɔbɛtumi afa so a saa nsɛnsɛm no ɛbɛtumi afiri hɔ. Na adeɛ no a ɛrekɔ soɔ no ama mmara no ta akyire, ma mmara no nso kyerɛkyerɛ mu ɛkwan a ɔdasani sɛ ɔne ne yere te na baako afiri mu no, ɛkwan a yɛfa so a yɛkyɛ n'agyapadeɛ ma no yɛ yie berɛ a Baako no wuo akyi no, abusua biara bɛte ne ho ase wɔ agyapadeɛ no kyɛ mu, sɛ yɛde ne nyinaa ma wɔ ɔbaa no anaasɛ bia barima no na ɛrefa. Na yɛn wura yi, yɛn wura yere yi de nsɛm bebree ato dwa akyerɛkyerɛ mu sɛdeɛ nneɛma si rekorɔ. M'anisoadehu ne sɛ, sɛ sɛbe ɔbaa ne ɔbarima ware na ɛduru baabi na awareɛ no, oburoni sɛ it's broken down beyond reconciliation, na kyerɛ sɛ awareɛ no yɛayɛ biara ɛyɛ na ɛnyɛ yie a, nneɛma wɔ mu a ɛwɔ sɛ yɛtumi kyɛ no pɛpɛɛpɛ so anaa fɛɛfɛɛfɛ sɛ ɛbɛyɛ a obiara de ne deɛ bɛkɔ. Ɛno nso so yɛse equitable means. Sɛ onipa no ne ne kunu aware anaa ɔne ne yere aware na awaregyaeɛ aba a, nneɛma no a wɔware no, wɔnya bɔɔ mu no, yɛbɛkyɛ no wɔ kwan papa so. Ɛna ebi wɔ hɔ nso a, saa nneɛma no, ebia ɔbarima no, ne papa na ɛde agya no anaa ne nana bi na ɛde akyɛ no. Ɛno no, wontumi nka sɛ wode bɛka ho ama yɛakyɛ. Mpɛn pii awaregyaeɛ no ba a, ɛyɛ a na obi deɛ ɔregyae no pɛ sɛ ebia yɛde nneɛma no nyinaa bom kyɛ. Nti yɛreyɛ mmara wɔ yi ama yɛahu sɛ nneɛma no bi wɔ hɔ a wode bom kyɛ a ɛnyɛ yie, ebi wɔ hɔ nso a woyi firi mu a ɛnyɛ yie. Nti ɛsɛ sɛ obiara de ne ho gyim. Ɛyɛ a na yɛyɛ saa nneɛma yi a, ɔbarima bi koraa bɛdwene sɛ, 'O, ɛyɛ mmara bi a yɛrebɛyɛ na sɛ awaregyaeɛ ba a na ɔyere agye wo nneɛma nyinaa. Ɛnyɛ saa. Wo ara nso barima no, nneɛma no a woanya a Oyi nyɛ deɛ ɛnyɛ yie no, mmara no bɛbɔ ho ban ama wo sɛ saa property no deɛ ɛnyɛ awareɛ no mu na wobɛgyee no, ɛnyɛ awareɛ no mu na wonyaaeɛ, na ebia wo ne wo yere akyɛ no pɛ. Ɛna ebi wɔ hɔ nso so a, woanyɛ w'adwene sɛ ɛyɛ property bi a woyɛ na wo ne wo yere akyɛ no pɛ. Na mmom baako bi nso wɔ hɔ ne sɛ, ɔbaa no wabɛtena wo nkyɛn aware wo bɛyɛ mfeɛ aduasa, ɔno ara na Wahwɛ ne mma, mma yi a ɔne no awo wɔn yi, ɔno ara na ahwɛ wɔn, ɔno ara na ɛyɛ biribiara ma wɔn. Ɛba sɛ wogyae no deɛ a, wose wankɔyɛ adwuma amfa sika amma nti, nneɛma no mayɛ ma no deɛ ɔnkɔ sapan. Ɛno nso, mmara no bɛyɛ ne sɛ, oyere no adwuma no a wayɛ no, ɛsom no a wabɛsom no, boa a wabɛboa ma watumi ayɛ adwuma no, mmara no bɛka sɛ, ɛnhia sɛ ɔbɛkyerɛ sɛ sɛdeɛ ɔnyinsɛn na ɔnyemyɛ ne boɔ nie. Anaa aduane a ɔnoa maa wo no ne boɔ nie, na mmom aban no court no bɛhwɛ sɛ ɔbaa yi ɔbaeɛ no nnwuma sei na wabɛyɛ aboa wo ama woanya sika, nti baabi a wode no akɔduru wɔ abrabɔ mu no ɛwɔ sɛ ɔma no biribi a ɛbɛsɔ ani na ɔno nso so de akɔ, nyɛ sɛ ebi a ɔnyɛɛ adwuma da deɛ a, that is formal work, adwuma a ɛde sika ba straight, ɔnyɛɛ bi da deɛ a wogyae no a ɛkyerɛ sɛ ɔnnya hwee. Nti mmara yi deɛ ɛyɛ mmara a ɛyɛ ma mmaa ne mmarima nyinaa, ɛnsisi obiara. Awia pɛm toberɛ kaseɛ no nie Sompa TV so na wogu so a wohwɛ yi Sompa 93.1 FM wɔ Kumase Sompa 90.7 wɔ Bono n'apueɛ fam Sompa 98.9 Yɛn nyinaa na yɛaka abom a yɛde nsɛm no rebrɛ wo Abɛɛfo ntentafidie no so yɛwɔ hɔ Wobɛtumi adi akyi ama woanya bi ahwɛ ma woanya bi akenkan Yɛrekɔ yɛn anim wɔ nsɛm foforɔ mu. Ɛno da, akyerɛkyerɛfoɔ nkabom kuo mmiɛnsa de krataa baeɛ kyerɛ sɛ wɔnom ate atua wɔ aban no so. Ghana National Association of Teachers, GNAT, Ɛna afei National Association of Graduate Teachers, NAGRAT, ɛne Coalition of Concerned Teachers ɛna wɔde baa kyerɛ sɛ wɔn akatua bi a ɛno so special prosecutor wɔde ne nsa atoto so ɛne laptops ne adeade nti ɛnyɛ adeɛ a fiti nnɛ de korɔ no wɔn bɛkɔ adwuma abiem. Ɛnam so ama Ghana Education Service ɛde aba yɛ a wɔhyɛ akyerɛkyerɛfoɔ no mpanyinfoɔ no sɛ wɔadi adaworo mo Junior High School Teachers ne Senior High School Teachers no, wɔbɛsrɛ ada sɛ wɔn sɛ strike gyina mu deɛ, nanso wɔn mmue sukuu adan no na nkwadaa a wɔn wɔ pɛpa sɛ wɔn kɔ classroom na wɔn kɔkɔ sua adeɛ no wɔn bɛtumi akɔ. Wɔsɛ strike no ntumi nsi ho kwan sɛ nkwadaa no ntena fie dabiara da. Yɛkɔ nwoma no so na ne yɛma no bɔni afie atwumwaa akɔdi nkɔmmɔ. Ɔbaafiawa ahe? Meda ase Akosua. Ahe ne he na na wode w'ani kyerɛ mu? Yo, meda ase. Awia yi mede m'ani kyerɛ mu wɔ Wesley Demonstration Cluster of Schools sɛdeɛ wadi kan akyerɛ atiefoɔ mu no. Nnora na akyerɛkyerɛfoɔ nkɔsoɔ mmiɛnsa bɛkaa sɛ nneɛma bi nkɔ yie nti wɔde wɔn nnadeɛ regu fam. Enti na ɛsɛ sɛ nnɛ yɛkɔhwɛ. Sɛ nokorɛ, adeɛ kyee yei nkwadaa no kɔ sukuu no, wɔn baeɛ a, akyerɛkyerɛfoɔ no rekyerɛ adeɛ anaa wɔn nenam hɔ sɛdeɛ ɛtɔ da yɛ a na ɛteɛ no. Sompa Na berɛ a mede FM. m'ani kyerɛɛ Wesley Demonstration Cluster of Schools no, na abɔ anɔpa dubaako pɛpɛɛpɛ. Mewuraa hɔ no, na nkwadaa no redi agorɔ, nti me ne binom didii nkɔmmɔ a na mehwɛ sɛ break na wɔn aba anaasɛ strike no ara na ɛrekɔ so. Na wɔka kyerɛɛ me sɛ wɔasua adeɛ awie a wɔaba break. Meyɛɛ sɛ mɛpɛ mpanimfoɔ ne wɔn adi nkɔmmɔ. Nokorɛ, mekɔduruu ɛɛm demonstration JHSC nyaa head teacher a ɔno ne Maame Regina Opoku ne no twetwee nkɔmmɔ bisaa sɛ sɛdeɛ nnora wɔn mpanimfoɔ bɛkaeɛ no, ɛnnɛ yɛrebɛhwɛ sɛdeɛ ɛteɛ ne ɔsoo daabi social media nsɛnsɛm deɛ Obiara tumi kɔka bi de to hɔ, enti wontumi nnyina deɛ ɛnnora wɔn de n'ani hu wɔ social media so no nka sɛ ɛnnɛ wɔrekɔ strike nti wɔmma sukuu, na wɔretwɛn sɛ wɔn mpanimfoɔ de krataa bɛbrɛ wɔn sɛ strike no ahyɛ aseɛ ansa na Yɛn wɔn nyinaa anammɔn yɛretie bi a Sompa. wɔatu. Madam Regina ne me twetwe nkɔmmɔ no, kakra a wɔkaeɛ ni. Yɛfrɛ no Nyanko. Eh, me me nya information from social media. Social media can be. Ɛno deɛ obiara bɛtumi de abɛto hɔ. Nti we are waiting for our leaders for official correspondence ansa na yɛhu deɛ ɛbɛyɛ next. Joe, Ɛna mebisa no sɛ, aba ne sei no, ebia na head teachers no pɛ sɛ wɔn mia kyerɛkyerɛfoɔ no sɛ yɛdeɛ yɛaba, mo sɛ wɔn mpo wɔn nso bɛba. Na ɔkyena bi adeɛ akye na tikyani bi frɛ sɛ wɔmma sukuu firi sɛ yɛse yɛakɔ strike a, ɛno nso na deɛn na wɔn yɛ afa ho? Na sei ɛna ɛno nso wɔyi ano. Dwuma no nyinaa yɛ twɛn sɛ mpanyinfoɔ bɛkasa. Nti megye di sɛ mpanyinfoɔ nhyɛɛ da mmɛma yɛ official correspondent deɛ, mennye nni sɛ me tikyani biara bɛtumi ayɛ saa, firi sɛ yɛadi kan ne wɔn akasa. Sompa FM. Akosua, Mefirii JHS C no na mede m'ani kyerɛɛ D. Na ɛhɔ deɛ, head teacher a mekɔtoo no no, na ɔsɛ wɔnkasa, na mmom akyerɛkyerɛfoɔ binom a wɔmaa wɔn kwan maa wɔne me dii nkɔmmɔ no kyerɛɛ sɛ sɛdeɛ nnora yɛn nyinaa yɛteeɛ no, saa na ɛteɛ. Na wɔwɔ program bi a na wɔahyehyɛ no nnɛ dada a ɛyɛ cultural day nti na ɛsɛ sɛ wɔba, na officially wɔtwɛn nkɔmmɔdie firi mpanimfoɔ hɔ. Na ɔkyerɛkyerɛni a ɔde Prince Adjei so kyerɛɛ nsɛm mu sei. Me din de Prince Adjei. Mekyerɛ Mathematics wɔ West School Demonstration JHS. Na strike de ate ho asɛm. Na ɛnora no, yɛnya information ne late. Na na yɛyɛ a certain program a nkwadaa no ka ho bi na Nyɛ ade a sɛ yɛ advance preparation yɛgya nkwadaa no a yɛbɛyɛ dɛn na ɛwɔ sɛ yɛba na yɛbɛhwɛ ne yɛ clear saa program no. Hwɛ yɛnya nteɛ sɛ fair wages ne teachers ahyia yɛtwɛn ahwɛ the outcome outcome a ɛbɛba after their meeting na ɛbɛkyerɛ sɛ the subsequent days yɛbɛba sukuu anaasɛ yɛmma nti sɛnea ɛteɛ no mobaeɛ a saa na ɛteɛ. Hmm, Akosua, saa na yɛbaeɛ a na ɛteɛ. Na mefiri hɔ no, na mese a, ma memfa primary so na menhwɛ sɛ sɛn na ɛhɔ so nneɛma rekɔ. Yɛkɔeɛ na wɔn deɛ nkwadaa no nyinaa wɔ dan mu a wɔresua adeɛ. Na head teacher a mekɔtoo no no se Metro director abɔ wɔn ano sɛ mma obiara ne nsɛntwerɛfoɔ nkasa. Enti meyɛɛ no yeram, wɔne me anka biribiara. Nti na kyerɛ sɛ asorɔbo a mede kɔɔ Wesley College Cluster of Schools nnɛ no, deɛ ɛfiri mu baeɛ ne no. Mafia, mayɛ no wase na kɔ so adi akyire fa ma yɛ wai. Yɛnim sɛ fiti awiei ara nkɔ nkɔpem n'anummerɛ ne n'adekyeɛ so deɛ, na yɛasan ate asɛm foforɔ. Abusua wei yɛ amanebɔni yi a wɔto yɛn nkra firi sukuu sukuu ahodoɔ a wɔde n'ani kɔɔ mu afe atwam hɔ a ne nne ne yɛkɔtie kakra yi. Sɛdeɛ yɛdii kan kyerɛkyerɛ mu de kyerɛɛ wo a yɛn nuabaa no too nkra no de faa muo no, kasamafoɔ de maa Coalition of Concerned Teachers, yɛn wura Ayikoi Awole, ɔno nso so de n'ano atom akyerɛkyerɛ nsɛm mu kakra deɛ nti a wɔhyɛ aseɛ kyerɛ sɛ adwuma a yɛreyɛ no wɔ wiase no obiara pɛ sɛ ɔyɛ adwuma a ne ho heha no. Obiara mpɛ sɛ ɔreyɛ adwuma na nsuonkonsuo gu n'atifi. Ba saa a, na ɛyɛ adeɛ sɛ ɛha dwen. Odwumayɛni nso akatua fata no. Ne saayɛ nti, sɛdeɛ nneɛma si keka kɔ no, wɔne ne nuanom ne atenaeɛ a ɛhwɛ apaadie ho nsɛm soɔ yɛhwɛ anim sɛ wɔbɛhyia. Na nnora koraa wɔhyiae. Wɔhyia kyerɛkyerɛ mu sɛdeɛ nneɛma si keka kɔ. Na yɛntie wura no nsɛm a ɔde maa yɛn. Ɔyɛ ofie na wahyɛ aseɛ, ɛnnora koraa na ɛhyɛ aseɛ. Issues no ɛyɛ bɛyɛ sɛ enum. Nea edi kan koraa yɛ conditions of service. Conditions of service no a expire as we speak. Ɛ expire yɛ 2023 August na ɛwɔ sɛ yɛtena ase na yɛyɛ foforo. That is how it is. Na December 2023 mu na yɛhyɛ aseɛ sɛ yɛrehyia a yɛyɛɛ modalities a yɛbɛgyina so de ayɛ negotiation no. Enti January twentieth na ɛyɛ ɛda a edi ka a yehyia edi kan a yehyiaeɛ a yɛkaa nsɛm nyinaa bi especially nea yɛkaeɛ no mate sɛ fɛ ɛɛ Chief Executive Officer no se nsɛm dunsia, 16, na yɛde bɛtoo dwa na wɔayɛ mu ten. Wowɔ the old eh. Conditions of service na wokɔhwɛ mu a, 10 no a ɔreka no, mɛfa no sɛ those 10 no, it doesn't come with any monetary or any compensation. Those are the formalities no. Te sɛ tikyani tumi bisa permission 3 days ɛfiri ne head teacher. Sɛ ɔpɛ sɛ obisa permission more than 10 days a, ɛwɔ sɛ ɔkɔbisa firi ne district directorate. Tikyani, wo yare a, yɛbɛma wo 3 months sick leave. Those things a ɛno no ɛwɔ dada no, it doesn't come with any monetary value. They are just formalities. Nti ɛno 10 yɛgye to mu, na mmom 6 no aka no, ɛno sikasɛm wɔ. Yɛwie 10 no, 6 no aka no nso nni mandate, nti ɛwɔ sɛ yɛtwentwɛn so. Ɛna yɛgyaa meeting no, nti yɛhwɛ kwan sɛ ɔbɛkɔ akɔgye mandate na wafrɛ. From 20th January wɔamfrɛ yɛn saa ekosi 22nd February. 22nd February no na ɔtwerɛ krataa ɛde brɛ yɛn sɛ ɔpɛ sɛ ɔhyia yɛn 27th February. Adeɛ no so na yɛagye ato mu sɛ by 29th na yɛwie negotiation no. 20 by 29 February na yɛwie negotiation. Ɛboaboa yɛn ho ano akɔ back to the table no, 26 na CEO no ɛtwerɛ another letter sɛ meeting no nya mba so. Nti February nso bɛ ɛ ɛɛtwam. Adeɛ nso yɛ sɛ yɛbɛwie 29, nti 29 February na yɛtwerɛ krataa de kɔmaa no sɛ adeɛ a ɔyɛ no yɛ yɛmpɛ. Yɛsan yɛtwerɛ krataa no koraa yɛde kɔmaa yɛn employer, Ghana Education Service, ɛna yɛ copy Labour Commission, ɛna yɛ copy Fair Wages and Salaries Commission nipa no nso sɛ yɛni ngye ho. Ɛnɛ yɛ 29, adeɛ no so na nka ɛndɛ na yɛsi bi wie, nti we are giving them 2 weeks ultimatum sɛ they should come back for us to conclude the negotiation. 29, 2 weeks no sɛ anka yɛ 14. Ɛnra yɛ date bɛn? Ɛnra yɛ 20th. Nti wohu sɛ yɛama no atwa mu 2 weeks na koraa still obi anka hwɛ. Ɛna yɛkɔyɛ yɛ press conference, ɛne anea yɛde bɛto dwa no, yɛde to dwa na yɛkaa sɛ we advise ourselves no, ɛno ana yɛyɛyɛ no. Afei deɛ nnora yɛwie press conference kɔduru office a, letters aba sɛ meetings ɛwɔ hɔ ɛ. Nti wei na ɛyɛ nkyerɛkyerɛmu. Nti aba out na ɔso adeɛ no yɛ 16, yɛayɛ mu 10 10 no a, ɛyɛ dɛ ɛno a na yɛnya krataa na ɛno a yɛkɔ offices no na yɛnya. Na wotwerɛ krataa 19 a, wotwerɛ no anadwo, wotwerɛ no anadwo 19 na wode to social media sɛ woatwerɛ letter, na yɛn nso yɛfiri office 5 p.m. na yɛfiri office na letter bi mbaeɛ. You don't do things like that. Yɛ deɛ ɔsɛ watwerɛ, yɛbɛkɔ nhyiamu no nso ɔsɛ ɔpɛ so hyia yɛ 2 o'clock, nti yɛbɛkɔ. Awia pɛm to bɛka seɛ no ni. Awia yi, ma menkyɛ wo adeɛ bi. Bɔ mmɔden a na ɛsɔ mu yie ma me, na ɛyɛ adeɛ a wonya bi a ɛbɛboa wo atene wapɔmuden no yie paa. Ɛyɛ Mizo ne 5G adaworoma. Abusua, woba a ɔho sɛ wonni mu a, ɛyɛ aka na yɛnkyerɛ wo mu. Yɛwɔ deɛ yɛafra wɔ hɔ, ɛne yɛwɔ deɛ yɛmfraeɛ ɛwɔ hɔ. Ɛyɛ Mizo ne 5G. Nnuaba ahodoɔ yi a ɛwɔ mu no, ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛna nnuaba no nyinaa nso hia ma nipadua no. Ɛwura nipadua no mu a, ɛgye nipadua no si yie ɛwɔ apɔmuden kwan so. Na anikasɛm ne ahintasɛm kora ɛwɔ mu ne sɛ Dr Silas ɛne yɛn nua mmaa no adaworoma nti, wɔn nenam Ahafo Gɔso nom ne Takyiman nom, Bono mpɔtam hɔ wɔ fɛ kyɛ sɛ baabia Dr Silas agye kuro yi de abɔ so. Ɛkyɛ sɛ wɔne ne nua mmaa nom ɛyɛ adwuma bitibitibitibiti. Wɔn de aba waboboa ano, Mizo to the doorsteps. Yɛde aba waboboa ano pɛɛ. Nti baabi a wohyɛ biara no, wopɛ deɛ yɛafra na deɛ ɔmfra yɛ a, mo a motɔn drinks ne nsuo wɔ kwan ho, traffic light ase, obi asɛ Mizo 5G, Mizo, Mizo 5G. Woyi ne baako, mmienu, mmiɛnsa na ɛkora no. Fɛ doctor sisi ɛyɛ yi 0246 270221, 0246 270221. Ɛyɛ ama owurɛ mfi sɛ kooko no, sɛdeɛ wosi keka no, kooko no tumi sɛ adidi wo ho akyɛ sisi adeɛ no so atena wo so akyɛ pa. Yɛm tim no deɛ ɛno akora wura wɔsoro mu hɔ dɛ hɔ nyinaa fɔ. Ɛnyɛ nika, sister, sɛdeɛ wosi gyina so pa na wɔsoro mu firi hɔ ba na ɛhɔ afɔ sei no, wogu wo ho anim ase. Ɛnyɛ ade papa. Gye aduro, gye aduro ne to aseɛ, to aseɛ sisi a ɛyɛ 3A Herbal Center no aduro a yɛfrɛ no sɛ Coco Master no, ɛtu yadeɛ no ase sɛ biribi. Yɛde no so wonom a, ɔhaw bi ani akyire, wobɛtumi anom afo kaa kɔ aba ansa na wabɛsoɛ nneɛma gu fam bɔkɔɔ. Frɛ, wobɛnya bi wɔ Misty Herbal, Colina, Gane Herbal ɛne Apedank. 0546 107 107, 0546 107 107. Na sɛdeɛ wosi ɛkyerɛkyerɛ mu deɛ, wodeɛ no ɔhwɛ a ɛbɛyɛ sciatica o, ɛfiri sɛ nkɔmmɔ no a wodie no, mate wo nkɔmmɔ no pa, ɛyɛ sciatica. Nti bɔ mmɔden no fa w'ani kyerɛ mu wɔ 21st Clinic, yɛn nkorabata no ɛbɛn wo no. Mpaakyɛw why na wotena ase saa na ɛha adwene a wanhwɛ a na kyerɛ sɛ ɛgyiri wo agu fam a ne sa ɛsɔ wo sisi akyi saa na afa wo to na atwam wɔ wo sere mu, atwam wɔ wo nan kokom na abɛsi w'anantu na ɛtenetene wo nan apɔ no so na asi fam. Nti ɛnyɛ asi fam pɛ, wɔte pa ɔsɛ dan na yɛ sɛ aku waa no. Mesrɛ wo, ɛho hia sɛ wobɛkasa bebree ɛwei a wote me nka. Ɛna wokɔ hɔ nso a, nyɛ afei na wokɔkyɛ koraa. Wakyɛ me miti 20 pɛ na wosan ba fie. 20 pɛ aboro so koraa, yɛ 20 na yɛhwɛ wo sesi a. Nnubena nhahamma, nnua hini, yɛbɛtwa wo massage papa bi, herbal treatment papa bi bɛtwa de agu. Na mmaa no a ɛyɛ adwuma wɔ hɔ no, kasa bi a woka biara nso so no, yɛwɔ obi wɔ hɔ a wɔte kasa no a, wɔbɛto ne bo ase akyerɛkyerɛ wo mu na yɛama wo akwaaba na adeɛ a ɛhia woɔ no, kɔ na yɛmmoa wo bɔkɔɔ. 0540311311 0540311311 Abusua deɛ ɛwɔ mu nie, wo prostate no, diabetes, saa nso na w'ahrawa ne wo brɛboɔ no, bɛrima woayɛ mmerɛ wɔ mpa mu, wogu nsuo na wote yaw wɔ akyire, sisi yadeɛ na ɛha wo, ɛnam so ma ɔbaa no da biara ɔbaa no ne bosome mpa ho da, ba saa a, ɛyɛ adeɛ sɛ ɛha dwen. Awareɛ akyi, deɛ ɛwɔ hɔ ara yɛ nyinsɛn na ɔbaa no tete ntasuo sei ara na obi ahunu sɛ ampa, gye wo two points, sɛ wowɔ kurom, woayɛ adwuma no nyinaa, na massage papa bi nso bɛtwa de agu, yɛbɛhwɛ wo nkasɛɛ mu, Yɛbɛhwɛ wo dwonsɔ mu na yɛahwɛ wo mogya mu de ama wo. Nhwehwɛmu bi a yɛyɛ no yɛhwɛ no wɔ ayaresabea no, yɛyɛ bi kamakamakama. Na hwɛ, Sunyani anaasɛ baabi te sɛ Tarkwa, Takoradi nyinaa nso yɛwɔ hɔ. Sofoline alignment hɔ, na Nkramadina Firestone footbridge no a, first footbridge hɔ after the atomic runabout, Tabitha Cent no agye baabi a nipa no awu awie koraa. Doctor sɛ mo deɛ momfa no mmra. 0202 347 647 0202 347 647 Cloud Adaworoma yɛto nkrɛtɛw na yɛaba sisi a. Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves no a ɛwɔ wo to ase no a ɛfa wo srɛ mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase, ɛka wo sɛ dwee, wo srɛ mu, wogye wo ho baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic baeɛ, adwuma pa a wɔyɛ nti, abasobɔ a wɔagye no wɔ Ghana ha ne amonone ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔn regye international awards ahodoɔ, wɔn regye local awards ahodoɔ. Na ano nso na wɔn bue the only sciatica research and treatment centre in Africa. Abibirem ha no, ebi nni baabiara gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔn de abibiduro na ɛbɛsa ɔyare no, na wɔasan de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea, yareɛ biara wotumi de kɔ. Na mmom adeɛ baako a wɔagye din wɔ mu pa ara no yɛ sciatica ɛna stroke nso wode kɔ a, Diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabia wɔn wɔ hɔ. Frɛ 0540 311 311, 0540 311 311 na ɛsɛ 21st clinic. Wɔn yɛ sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Sompa TV, Emma Akatua Abusua yɛtoa nsɛm no so yɛda mo ase sɛ moatwɛn yɛn. Ho Central Mmarahyɛbadwani Wɔnimonyamfoɔ Benjamin Komla Podo de ato dwa sɛ aban no de wɔn ka ɛyɛ District Common Fund no aban no ntua yɛ 6 billion Ghana cedis yɛ anam so ama mpuntu nnwuma ɛtwentwɛn ne nan ase yie papaapa. Ɛnam so nti wɔde ato dwa wɔ mmarahyɛbadwafie sɛ sesei a na ɛbɛkɔ no deɛ na ɛbɛha adwene ɛntumi mmoa ma wɔn manfoɔ anye wɔn nni wɔ mpɛsoa mpɛsoa ahodoɔ so. Ɛberɛ a na ɔrekasa wɔ mmarahyɛbadwafie no, sei ne Yɛwura Benjamin ɔsɛe ne nsɛm fae. They have deliberately taken out some important revenue handles from the total revenue. For instance, the Ministry of Finance is keeping mineral royalties out of the definition of total revenue, which is wrong. It's against the, the ruling of the Supreme Court. So mineral royalties are not included in the total revenue computed for the purpose of determining how much is due to the uh, this Assembly's Common Fund. The Speaker has referred this matter to the Finance Committee for uh, uh, inquiry. But all attempts to get the Ministry of Finance to come and answer to this question have failed. The Ministry of Finance will never appear for any inquiry to be done. That's why things are like this. In fact, I often say that the biggest enemy, I don't know why the Ministry of Finance hates Common Fund. The biggest enemy to the Common, Common Fund Secretariat is the Ministry of Finance. They don't want to make it prosper. I don't know why, but the entire country, all the assemblies depend on the District Assemblies Common Fund. In fact, in fact, there are some assemblies who don't have any means of uh, internally generated fund. Abusua wei yɛ Ho Central mmarahyɛbadwani Yewura Benjamin Komla Podu. Kane Mampanin John Dramani Mahama ntoabɔ no wɔde kɔpie mu wɔ Oti mantam no mu. Na ɛberɛ a ɔkɔpie mu wɔ Oti mantam no mu no na ɔreyɛ ne sɛ Nyame yɛ adom na Ghanafoɔ san te n'ase na wɔsan to aba no de ma no biom a, yɛn nuanom a sɛbi biribi nti wɔn nipadua no baabi ate kyema no, wɔwɔ anigyesɛm de ma wɔn papapapapapapa. Adeɛ biara da ɛwɔ sɛ yɛyɛ de boa wɔn na wɔn asetena mu tumi heha wɔn no, Kane Mampanin John Dramani Mahama sɛ ɔbɛyɛ no saa pɛpɛɛpɛ, n'asɛm ni. People with disabilities, ɛno yɛ nsɛm a maka aka aka aka. Vocational schools for people with disability, vocational skills, sɛ yɛbɛ train wɔn na wɔn atumi ayɛ wɔn nsa no adwuma, ɛno yɛ priority baako ma yɛn. And apart from that, yɛma wɔn sika bi ɛfa district assemblies common fund. Since NPP baayɛ, wɔn ate so ama afei sika no a ɛba no sɛ ɛmma mpo nti ɛma deɛ ɛɛ persons with disability wɔn ho kyerɛ wɔn nti sɛ NDC ba a yɛbɛpagya sika no na yɛama ɛɛ common fund n'aba mmerɛ biara sɛnea ɛbɛyɛ a wɔn nso mmoa a wɔn ni afiri saa common fund no ɛno nso ɛbɛpagya. Afei nso yɛbɛyɛ mmara yɛne business foɔ ɛbɛtena ase wo a wowɔ factory wowɔ biribiara sɛ wofa obi a ɔyɛ person with disability wo to a wotua no yɛbɛte so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛma wɔn anya interest sɛ wɔbɛfa persons with disability. Abusua, ɛno akyi na deɛ wɔkasa de ma yɛn nuanom a wɔadi dɛm wɔ mpɔtam hɔnom, Yɛwura Sako Darko nso de nsɛm kakra maa yɛn. Ɛwɔ disables no ho ne sɛ Nana ɛne mpaninfoɔ ɛne president a yɛpɛ sɛ ɔbɛbɛdi ama yɛn. Yɛn Disable Association no yɛwɔ ahaw bebree na ɛnan pɛ ɛne yɛde ato pepa so wɔ ha yɛpɛ sɛ wodi ho adwene ma yɛn. Deɛ ɛdi kan ɛyɛ sɛnea na Disables no bebree no ara yɛnnya nsanoadwuma biara a wɔn nso bɛnya adidie. Ebi koraa wokɔ wɔn nkyɛn wɔ fie a, wohu sɛ abusuafoɔ awu agya wɔn a wɔn nko ara te fie. Ebi nam ewia anaasɛ wɔn wia wɔ fam a akonnwa a wɔbɛtena mu mpo no wɔnnya. Ebi nso yɛ kakra a wɔn ani nhu adeɛ na wɔde wɔn nsa na ɛnenam ɛdan ho ansa na wɔawura dan mu. Eyi kyerɛ sɛ yɛhia akadeɛ binom a yɛde sɛbos yi nya bi a, nka wɔn nso bɛtumi akɔ baabi a ɛsɛ wɔn kɔ. Kafra, ɔbɛgya n'anan koraa na watumi akɔ nwura mu baabi. Ɛnti yɛsrɛ, akadeɛ no a disables no yɛn nso yɛde nante, anaasɛ yɛde hu adeɛ, anaasɛ yɛde te asɛm ma yɛto ɛsom yie no, yɛbɛsrɛ yɛn president sɛ, sɛ ɔbɛdi a, ɔmma n'ani mmra saa adeɛ yi ho ma yɛn paa. Awiei mekamfo de ama wo sɛ Abbey Herbal Clinic refrɛ wo wɔ Tanɔ so Apatrapa abusua asɛm no yɛ tiatia ɛne sɛn? Dɔkta Abbey baayɛ yi ɔrefrɛ wo a na ɔrefrɛ wo sɛ fa wo yadeɛ no a ɛyɛ honhom ne honam fam no fa brɛ no na wo deɛ wo da a to mu da ɛne sɛn? Obiara nim sɛ sickle cell yareɛ no wɔyɛ ho adwuma deɛ ɛyɛ honhom mu oo deɛ ɛyɛ honam mu oo adeɛ bi a ɛwɔ wo nipadua no mu anaasɛ ani yɛ a Wodwene ho baabi a wonte ase asɛ kɔ na aba, ɛkɔ na aba. Adeɛ bi koraa wɔ hɔnom a akɔyɛ sɛ ɛyɛ ayɛ abusua yadeɛ bi ne adeɛ sei. Ne nyina mo deɛ monka mo ano ntom dinn. Momfa prageɛ bi na monkɔpue mu wɔ Tanoso Apatrapa new site hɔ. Wonya si Apatrapa junction hɔ a, wo deɛ wose meekɔ Doctor Abbey hɔ. Wonya si Apatrapa junction hɔ koraa na taxi rank bi wɔ hɔ, wo deɛ fo car no obiara de wo bɛkɔ Doctor Abbey hɔ. Yareɛ no deɛ hea? Deɛ he paa na woka ho asɛm no? Ɛno nti na wose bi a woakɔ ama obi agye wo sika no nti na wose dɔkta asesan no kɔ na ɔnkyerɛ wo sɛ aduro wɔ hɔ, kuro bi wɔ a ekuro bi toa so. Wɔse sɛ obi koraa de aduro aka yareɛ no wantumi anyɛ ho adwuma a, wo deɛ fa brɛ no na hunu sɛ ampa sɛ aduro ankasa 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 no wɔ hɔnom. Yɛde nnubra, hahama, nnua hini na ɛyɛ adwuma wɔ hɔ. Yɛne wo te hɔ sei ara na yɛdi nkɔmmɔ sei ara na yɛayɛ adwuma no bɔkɔɔ ɛdɛm. Yareɛ biada yɛyɛ ho adwuma. 0243 345392. 0243345392 na yɛagye wo so. Abusua yɛfrɛ wo a, ma yɛmfrɛ wo ɛwɔ Top High ha yi ara. Yɛne yɛn nuanom Love FM na di nhwɛanimu. Abusua deɛ ɛwɔ mu nie. Internet ho adeɛ bia no, fa bɛdan yɛn na yɛyɛ ho adwuma ɛmfama wo, ɛfiri sɛ yɛde internet no ɛkɔ wo fie, WiFi no yɛnyɛ ho adwuma, anaasɛ bi a afidie badwemba nyansaboa akwatimi kyere sɛbi busuoni kyere bayifoɔ nyinaa yi, yɛ biribi atintim wɔ office hɔ, wo mfikyire hɔ, dan n'akyi, baabi a wo fie hɔ nyinaa, baabi a obi wɔ ha wo ne ne te a wɔwia wo nso wonhu kwan a ɔfa so a wɔtiriti akwadaa no. Very bad. Ne nyinaa no, machine no bɛkyɛ ne bɔkɔɔ. Locks ahodoɔ nyinaa de bɛto wo fie hɔ de ama wo. Ne nyinaa no, ɛyɛ ho adwuma. Ɛyɛ cloud internet no ɛna ɛma wo saa opportunity wei yi. Bra Top High ha ya, yɛne yɛn nuanom Love FM ɛna di ahwɛne mu. 0244 601 933, 0244 601 933. Wia yi, Ewura Asante Yɛboa Benedict ɛne Samufoɔ panin saa nso so ɛna Somua Kuku a Maame Yaa Grace ɛne abusuafoɔ no Buzi mu nyinaa ɛboa yɛne a yɛde kaseɛ no ɛbrɛ. Wohwɛ bi wɔ Sompa TV, Sompa 93.1 FM, Sompa 90.7, Sompa 98.9. Nana Kwabena kɛse no afei. Akosua agye wo akɔdeɛ Boate. Yɛsɔre so ma Sompa nkɔmmɔ. Sɔfo Maame Pirimani wɔde n'abadwafoɔ abɛgye nkonnwa na deɛ ɛwɔ hɔ biara no wɔde ato.